Awia deɛ bɔkɔɔ. Ɛɛ metwi pragea. Ɛno nso mewɔ customers bebree. A wofa wɔn. A mefa wɔn. Girl wei me da biara ɔbɛtumi afrɛ me na makɔ runs me ne ɔno ne fie sei so mehu no. Menim ne fie. Ah, na kyerɛ sɛ ɔyɛ wo customer akɔ osu yi. Ah, obetumi afrɛ me wɔ ha se fa no nkɔ pra no firi hɔ na fa no nkɔ ha. Ah, da koro na ɔse sisi a me yɛayɛ no sɛ customer ɔpɛ sɛ ɔpɛ ɔbɛhu baabi a meyɛ dɛn. Wote? Mete. Ampa ara gɛ wei da biara na one day a mese yɛnkɔ na kɔhu baabi a me nso te. Kɔduru fie a Oh, se mebedi deɛ a, mebɛkɔ akɔtɔ aduane abrɛ no a, mese yoo, mekɔtɔ aduane ayɛ dɛn ɛbrɛ no, ɛwɔ me fie o. Wo wo fie? Ɛyɛ me me fie, me menim o, baabi a ɔte, ɔmfa me ankɔ ne fie sei dɛrɛ da. Mm, but ɔyɛ wo customer? Ɔyɛ me customer. A ɔfrɛ wo na wode ne nante, Ah. moyɛ rounds? Ah. Okay. Ah, ehu sɛ bɛrima asɛm di deɛ, gɛɛ no nso so ɔno ho ɔfɛ te sɛ gɛɛ na ɔtie. Hey! So me me nso bɛrima ne ɔba ohu saa laalaa no gɛɛ no yɛ me aa na me nso meyɛ dɛ medwam. Ei mepaakyɛw o. Nyaboterɛ nyaboterɛ Musa mepaakyɛw asɛm no so. Wo customer a wo ne no yɛ rounds fa me kɔ ha fa me kɔ ha fa me kɔ ha da ko na ɔse bɛhwɛ ne fie. Me me fie. Ɔno bɛhwɛ wo fie na ɔno ɔne kunu. Me me deɛ manhu ne kunu da. Ɛna Waka ankyerɛ me sɛ ɔwɔ wohwɛ girl nso sɛdeɛ da. ɔteɛ no a, ɔyɛ ɔbaa a. Ɔyɛ ɔbaa ɔgyina me se ɔyɛ ɔbaa te sɛ girl wei. Ɔgyina so. Kama. Wohu no a bɛrima nso wobɛhu a wobɛhu sɛ ɔyɛ type. Sɛ yɛgyaa wo sɛ bi a sene pɛ a, ka wobɛtumi asene pɛ? Ah, sene pɛ no deɛ sɛ bɛrima deɛ biribiara wobɛtumi asi, biribiara tumi si. But ɔno no yɛmfa no sɛ ɔno na ɛyɛ ɛwrase me. Ɔno mmom na ɛwrase wo? Yeah. So me me ne ɔno te hɔ a na girl no si hɔ si yɛ me no yɛ ne nneɛma no wohu sɛ bɛrima deɛ ɛna me nso dwom baako. Wo ne ne kɔ wo fie na wo ne ne kɔdaeɛ? Sɛ ɔse ɔpɛ sɛ ɔhu me fie. Na obi ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu fie a pragea driver ɛnɛ deɛ mo adwuma no deɛ mo deɛ aduru no. Me mefaa no sɛ me customer me menim sɛ biribi tumi bɛsi saa. Anaasɛ ebi a wɔnya ɔdɔ bi ama wo. Mennim sɛ biribi bɛtumi asi saa. Menim sɛ yɛkɔ a na wɔkɔhu a na yɛsan apue. Nti wokɔɛ na ɔse kɔtɔ aduane ma no? Aah na mekɔtɔ fry abrɛ no. Fry no nso ɔno koraa wantumi andi no kɛse. So me ne ɔno ɛda mu hɔ no ara na gigiri. Ɛfaeɛ. Ɔhu. So ɛfiri hɔ no ara ɛfa sɛ 6 months no mekɔte no nso ɛsi ɛnyɛ adwuma ɛsa forɔ paa. Ei. Ɛyɛ te sɛ afe a. Ei! Meyɛ adwuma nso a. Ama wo wo ne ne kɔda wie o busumi nsia no bɛrima nsɔle da ɛna afɔn ayɛ sɛ mfea. Na wo ne ne kɔɔeɛ no mm. wo wo maa ne wura nso sɛn. Mesi yɛ dwom baako na ɔsi yɛn kɔ na ɔsan ɔma me de ne ba ɛyi round about a ɛyɛ a na mbɛsi no wɔ hɔ na ɔfa ka. Nti da no a mokɔɛ deɛ ɔkɔ wura nso baako pɛ. Baako pɛ na dwom baako pɛ. Na ɔmaa wo style. Ah se bɛɛma na ɔba deɛ wonim saa styles no a. Deɛ he? Ah. Ɔfii mu anaa ɔkutu ho anaa ɔyɛ Ɔde dɛn? n'akyi na ɛma me. Na me Ah, nso mu. ɔbɔɔ ne dɔge. Ah. Na ɔyɛ obi a ɔwɔ toɔ. Ah, ɔwɔ shape paa. Ɔwɔ shape. Kama. Ah, ɔyɛ kɔkɔɔ anaa tuntum? Ɔwɔ ne ho fɛ ne gɛ wei a. Ee, Lamina na deɛ wahyia o. Asɛ wo ano de woyɛ example yi. Ne ho yɛ kama sa abaayewa yi a. Because Lamina nso ne ho ɔfɛ. Ɔwɔ ɔno nso wɔ shape no bi. Ah, ɔwɔ shape no. Ɛna n'ayi no ankasa wom, nneɛma wom. Ei, ei, na ɛ, Abrampa ne Abigye na awɔtwe ɛdeɛ ba asɛm a. Efi ti da ano asɛ agɛ bɔdamfo yi a wɔbɛkyerɛkyerɛ exams yi. Asɛ ɛyɛ adwamansɛm no ara na ɛbi ɛso a obi na abo yɛ dua na. Dabi, judge deɛ wɔ hɔ no no. Nneɛma wom. Oh, wɔn akuta nneɛma paa mami. Ee, monhwɛ yie o. Wahyia obi customer, wonim baabi ɔte, ɔse yɛnkɔ fie, wosi madwam, ɔwɔ sape. Ɛna efiri ɔbɛrima ne nsɔle biem. Na wa efiri hɔ no wafrɛ no. Frɛ no namba no adum. Namba no adum. Wonya no da. Ɔno nso wamfa wankɔ baabi a ɔte nti wonim ne fie. Gye sɛ yɛn yɛnyɛ dɛ yi. Na mo deɛ ɛyɛ a na mo de ba no me me wo ne ne kɔda no me na me frɛ wo me kaeɛ. Gye sɛ yɛn yɛnyɛ dɛ bra. Mmoa sɛ ɛbɛyɛ anka wo bɛrima no bɛsɔre. Wei de agyerɛ paa na sɛ James. Bɛnya aduro bi ama me. Ei, na wo ni yere? Dabi. Nti ɛfiri saa da no womfa wo baa bio? Nsɔre bɛyɛ dɛn na ɛfa ba? Ɛdeɛ no ɛda hɔ blɛɛ te sɛ ayi. Ɛ home so ae sɛ wonyɛ nipa ketewa mpakyɛw paa ba na afei abadwafoɔ mmerɛ mu na me deɛ mmarima monhwɛ yie o ɔmena samoa biribiara mobɛdi adeɛ bia ɛfoɔ biara nso asɛm wɔ ho. Hello. Hello. Paa ma hɛ. Ah, yɛ nua sista. Yɛnya case bi ɔse ɔyɛ pragea driver. Mm-hmm. Na ɔwɔ customer bi ɔne no yɛ rounds. Wow. Dako na sister ne so ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ driver ne fie. Mm-hmm. Ɔkɔ yɛ so mi mu ogyaa mi o so mi mu ogyaa mi o. Ɔne sister no akɔda. Bosome nsia mm-hmm. ni ne bɛɛma nsɔle da. Ne bɛɛma no fɔn a na ɛfɔn. Sister no nso a ɔfrɛ no nso a ɛnkɔ. Esiane sɛ ɔno nso ɔne na wankyɛ ne fie nti onim baabi a ɔwɔ nti wei no sɛn no no. Maame, wei ɛtumi si. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nwanwa na ɛrekɔ so especially mmaa no a ɛyɛ hook up ne mmeranteɛ no a ɛmpɛ adwuma no ne mmeranteɛ a ɛpɛ adeɛ a ɛyɛ adufude. Wonnim baabi a nipa teɛ, wonnim baabi a ɔfiri na nna kɔhyia na ɔde wo ho biribi repɛ sika. Ɛbere bi a atwam nansia mu kakra Yɛse nkurɔfoɔ bi nam kurom, wɔde ne ho ka wo a, na ahaban ayera. Yɛyɛ de pɛ sika, yɛyɛ de pere yiedie. Na ɛnyɛ nnɛ. Ɛbere bi a atwam na mmaa bi wɔ Ghana ha a, ɔne wo da a na ɔde wo ho nsuo repɛ sika, na wɔpɛ mmeranteɛ nkwadaa nkwadaa, young young boys. Nti ɛnyɛ ade foforɔ bi a ɛwɔ system no mu. Na Asi awie, deɛ mɛka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ mmerɛ na da koro baako maba na me ne no ahyia na mayɛ ne ho adwuma na adeɛ no a akɔ akyi sunsum na ɔkita mu no mɛfrɛ no ma no aba ama no abɛgyee mu. Na nti wotumi hu sɛ girl no ayɛ biribi anaa? Ɛyɛ biribi na wayɛ, tiawa, ɛyɛ biribi sista. Ah wɔn yɛ saa de Ɛyɛ brɛ. adeɛ a wa wa wayɛ a bɛrima no ɔde bɛrima no repɛ n'adeɛ na ɛnyɛ adeɛ bi a ɛɛ mɛtumi aka sɛ ɛyɛ daily adeɛ baako pɛ na wayɛ. Ɛyɛ adeɛ a wɔtaa yɛ nti ɔfa Na ɔbɛfa sɛ wo sɛ ɔnenam a nyɔnko. ɔreyɛ saa adeɛ no o. Saa, ɔbɛfa wo nyɔnko, sɛ ɔfa wo nyɔnko a, nso nim sɛ woanya customer, taxi driver foɔ, wɔn hyia, ɛɛm, ɛ, nnipa bebree taa hyia. Ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so wɔ system no mu, ɛnyɛ ade foforɔ. Obi wɔ hɔnom a, ɔne no bɛda bɛwie na wanya gono, gono no wobɛtweete a ɛnkɔ da. Odi ne obi ne no bɛda bɛwie na bi, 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 ɛ, nneɛma nyinaa yɛ basaa. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ so wɔ system no mu. Yo, yɛda Nti ase paa, wei yɛwie a. nyɛ suadeɛ mma mmeranteɛ ne mmabaawa a aba. Sɛ wofa adeɛ adufude a, wobɔ ka adufude. Yɛwie a, ɛbɛma no afrɛ wo. Mpakyɛw yoo, Yɛda Nyame ase nka mo pii, nyinaa. difoɔ paa Yoo, ne ne kasa a ɛwɔ Nkran. yoo, bye bye. Musa, ɛfiri sɛ saa berɛ adeɛ no sii, w'adwumasɛm no nso ɛte sɛn? Seesei adeɛ me sika ayɛ basaa, moto no nso ɛngyina. Ao! Prageafoɔ, Kwaku, asɛm no nie o. Ɛtumi si saa? Oh, bebree.